Praise the Lord. Yɛde Nyankopɔn ase wɔ ne kɛseɛ ne ne mɛneyɛ ho. Ɛna nso de akyɛ yɛn na yɛhwɛ kwan sɛ bɛma yɛhu n'ani onyam ne ne kɛseɛ nso ɛwɔ Jesus Christ din mu. Ɔdɔfoɔ, nea yɛka nyinaa ne sɛ mama akɔ aba nnɛ, me mama akɔ aba de bɛwote asɛsɛm dwumadie yi so. Ne yɛafa akenka nsɛm efi Isaiah 49:9 no. Nkyekyɛmu 6 kɔsi 8. Ɔdɔfoɔ, yɛntie Awurade asɛm. Ɔse Israel Abosomhuhuo na sɛdeɛ Onyankopɔn ka ni sɛ ɔno a ɔyɛ Israel hene na ɔyɛ gyefoɔ no a ɔyɛ owura ɛwɔ soro sogyafoɔ so anaasɛ ɛsoro dɔm a wɔkɔ ako ɛso. Na ɔse mene mfitiaseɛ ne awieeɛ no, onyame foforɔ bi ani hɔ ɛka me ho. Na yɛ nokorɛ nso, hwan na ɛte sɛ me? Momma ɔnto ne nan bɛgyina anim na ɔmfa nkyerɛ ne tumi. Na afei, obisa sɛ nea ɔte saa no, ɔmbɛyɛ ma yɛnhwɛ. Na afei, ɔse ne dɔm nso, anaa obi bi a odi n'akyiri biara nso no, ɔnim no, ɔno Nyame te asefo no, wa establish no sɛ ka sɛ obi establish obi a sɛ yɛde na esi baabi papa, yɛde na esi baabi a ɛyɛ. Okay. Enti saa na Onyankopɔn wayɛ yɛn. Sɛ ɔde yɛsi bia a ɛkorɔn. Ɛno nti etwa sɛ yɛkɔ so sɛ nea ɔno Nyame asɛm aka no na yɛbɛyɛ. Sɛ nyɛ obi a ɔfrɛ me Awurade no, Bible sɛ na ɛna ɔbɛkɔ so ayɛ me. Na mmom, nea ɔyɛ m'agya a ɔwɔ soro no apɛdeɛ no, ɔno ɛna ɔbɛkɔ so. Ɔse yɛyɛ n'adansefoɔ. Yɛyɛ n'adansefoɔ no kyerɛ sɛ baabi a bɛdu biara no ɛsɛ sɛ adanseɛ ɛdi yɛkyi. Sɛ nipa no onim Awurade na wɔkɔhyia no, sɛ onim Awurade, yɛbɔ mpaeɛ a ne yɛbɔ mpaeɛ afa project ho. Yɛbɔ mpaeɛ afa nneyɛ papa a Onyankopɔn wahyehyɛ, project ahodoɔ, ɔfra ahodoɔ, gift ahodoɔ. Onyankopɔn wafrɛ obi bi a wafrɛ ne bia no wa establish no ɛde ne pa ahyɛ n'afono ma. Ɛtɔ da bi a sɛ yɛn explore, yɛka sɛ yɛn explore a yɛndi nneɛma akyi nhwehwɛ nneɛma mu. Tempɛn bebree no, bɛsɛ na nneɛma bebree afa yɛ ase, yɛkita phone yi deɛ ba yɛnhwɛ so. Onyankopɔn atumi fa nneɛma bebree so a ɛyɛ ne pa a ebinom nso ɛyɛ a yɛbɛnya ho mfasoɔ. Wobɛkɔ YouTube, wobɛkɔ all the other social media ɛyi so, wobɛnya mfasoɔ bi. Ɛno nti ɛbɛdepende ade a yɛhwɛ. Ɛsɛ sɛ yɛma ho kwan no Nyame nkorɔnkorɔ direct yɛn ɛwɔ nea ɛsɛ sɛ yɛyɛ ho. Kasa bebree na akɔfa asɛm aba. Esu bebree na no nso akɔfa asɛm aba. Onyankopɔn pɛ sɛ yɛde yɛwerɛ nyinaa hyɛ ne mu, ɛfiri sɛ obi biara ne obɛtumi de ne ho atoto ne ho. Ɔse yɛyɛ n'adansefoɔ. Nkurɔfoɔ bɛhwɛ yɛn na wɔahu Yesu. Yɛbɛdi Yesu ho nkɔmmɔ akyerɛ afoforɔ, na afoforɔ nso ate no nso ɔbɛfa Kristo. Ɔse obi biara ni hɔ. Ɔbotan bi ni hɔ. Onipa bi ni hɔ. Na nea nim ne sɛ Asafo Awurade a tumi nyinaa yɛ ne dea no, ɔno ɛna baabi a ɛbɛhyia mu bi anaasɛ baabi a ɛwɔ bi a ɔka yɛn ho. Ɔdɔfoɔ, yɛsom Nyame a ɔte aseɛ, nti bɔ mmɔden na bɔ ne ho dawuro, ɛfiri sɛ ɛnkyɛ na deɛ ɔbɛba no aba. Ɛnkyɛ ne yɛhu n'ani onyam. Nti ɔdɔfoɔ, etwa sɛ yɛtumi ahwehwɛ Kristo Yesu akyiri kwan. Na yɛgya yɛn ho nyinaa to no so na onya yɛn ho kwan ɛde yɛyɛ deɛ ɔno akasa ɔpɛ. Onyankopɔn nhyira wo. Onyankopɔn nyɛ ɔkɛseɛ. Onyankopɔn bi a kwan to bi a kwan nda na ɔma wo n'asomdwoe ɛwɔ Jesus Christ din mu. Yɛ ɔsɛmpakani ɛma Awurade na Onyankopɔn nso obɛhyira wo. Bɔ mmɔden na hyɛ asɛm no nso. Wohyɛ a na ɔfoforɔ nso ɔno nso hia mmoa no na ne nsa aka. Nti mɛsrɛ sɛ hyɛ ma yɛn. Afei subscribe nso deɛ a yɛade hyɛdeɛ nso ɔbɛsubscribe ɛfiri sɛ ɛno mu no ɛna yɛtumi de ho Nyame ani onyam. Ɛnum no wopɛ sɛ ɔka kyerɛ yɛn sɛ
dwumedi a yɛdi ɛsɔ wonni ti ɔdɔfoɔ betimi so agya wo comment wɔ comment box no mu bibi biara a wontie aseɛ so ɔbɛ ogidi ne foforo na opɛ bebi a wobetimi enyini wo nyame mu ɔdɔfoɔ akonya no ɛwɔ hɔ yɛbɔ mpɛ so nyame te asefoɔ no bɛfa nneɛma nyinaa no mu ahyɛ n'aso mmara ase efisɛ ahoɔden deɛ yɛ nibi na mmom Awurade ne yɛsɛ nyinaa ne sɛ wobɛyɛ n'adom na Awurade wotutu yɛ anamo de ama yɛn yɛda wɔ ase bebree ɔdomfoɔ ɛwɔ Jesus Christ din mu ɔdɔfoɔ sɛ Yesu amba ɛnna a yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ line no so ɛwɔ your weekend Bible inspiration ɔdɔfoɔ yɛde bi bae last Saturday yɛde bi bae this Saturday nso yɛde your weekend Bible inspiration ɛbɛbrɛ onyame nhyɛ no yɛ kɛseɛ wɔ Yesu Kristo din mu amen.